Me my emergency Ghana TV ahwefonia akwaba ebusia ye di update ebremo efa ye papa bi odi na we wosem ebepie mu e wo Lossy TV na asem odi bae ne se ne yiri ano ne wo ho e na eja kasakasa bi ebe omuntem e na oba ne ye na adwen se obejai awawie no na oba no ekono odi mofra no efi bema ne nchen e de koye na bema ne se sisi ano nya ne ma esan se oda ontime enna eno de be pie mu e wo fidie ma sese ye mu ana na nsa entime enka ne ba ene ye di update no ebrem sanso e na update fufo nso eto aso enti ebusa ye nsem ne ekọ ni egotie mu nsem emra hye ne so be subscribe na wa like na odo comment nso aba comment section as kame ho e bo hwe poma wadama afisam de wo ho mu obi okura ha no okura mane no onya ba bi mfa no aha ne mu aye so obo refi ha no de ne ha ba benya muaye e wo ne hawo no ho na no na brantie bi bo refi ha ni didi yawagei efri domnase ene bae na asem ne se wone oba bi a ye frɛ no ya afri ma etena ase na o ma wo nkwada miensa eduru ba bi no ohwere oba na setena ne ne ma ye koso na ne ha adwen ususu se me masem ne ade bi eba mu enam so ema omuntem etete na ne ma miensa no de na o mo oba ma ne nchen a o mu ko school afi dakrope bi eba mu na oba afrima ye afrima be sankwala ni nyina e de afri domnase ho na afi ama yawagei eto nani a nto ohu ba bi a ne nkoda ne wo asem we esi 2024 ha je mfie mienu ni na asem we si ye na abrantie o say 2024 nyano 2024 sani anu anu no 2024 ni nyina na nkwa ba ko so na sa asem isi ye eda ababa no na otewa wabo konro bi akonachi colors bi no wana abo konro ma no doso nti ye nkyere de kana asem no medase ono ene ya frima no na ye ka no ya ka asem ni wie ya nche na ya frima ne nuamma nom ene na busuafo ni bi den kwada no eye nkwada miensa ni nyina wode nkwada ne baaye eye kofi ene oba ya ene akwasi wode nkwala ni nyina ba fie ha na manfre poma de na areho ne se nkwada ne wo papa no muntimi mbo papa ho koduru se yakura ne yete nkwala na ansana nkwala ne timi abo mo papa ho na yetena ase no nanka ejeesi ohia nkwala no efise ono asini fie o domna se o tini fie o tene ho ase ana ya frema nso akwaware beema bi a omo so han dan ewo abu akwase paase enti yehwe asetena na bia na horo mienu na obi apese nkwala no eba ne nchen eba betena na omo hwe nkwala no enti yetena ase na no ye nyina yekọ bankuro bi se sane omo ye eniema ndi asem no ye betabira asem no na de akoma social welfare na omo nso gina yesi a wo ho ewo nkwala na tena yemu no yetumi ede ama na eho na omo ye se omo kwaba bepem sabri ya free mamai onfa nkwala de mai man free poma ema ye nya ye frena onfa yes ye frena onfa wono aso kra gitum se social welfare no obekọ ba ye frena onpeke enti yanto ne nkran kankyra ya free ma se obi a wonini bia no nkankyra ne se afisemfo se ye hia no na wochi ya mu omomodembra na mo a yetuo no yenwie na mfa asomdwe emre one ni kunu dada yawagei manfre poma na ho nso ya asie no dia tosum yenu a ye de ma ye update dia tosum yenu opani bi bowre fi ha na efro no Paul Dokote wone ne ba a ye fro no Rebecca Dokote anya bibia se na papa bi a one ne papa boti pen anyinsa ne bayi ne nawo according to asem no na je say Papa Mohammed eja Mohammed hwe asem no ma ohu say ababa Rebecca no say wo mpena eno no yaka say wo apena ende so wo mpena dia na onsusu sa akwada no ye de ba enti asem no be pie fie ha o mo ba ye no jagi tu mu say ye be kwa koye DNA ne ye hu akwada no say ye eja Mohammed ba anase enye ne ba enu mu nanu achi eja Paul Dokote ne ba Rebecca awia wo ho boko afa binom akwaja Mohammed hode na akwaka se DNA no munyaye aja Mohammed na aba akra ne papa nchen sorry man poma nchiremu no ano no aja Mohammed aba papa nchen se DNA no munyanye na akra no obeja akra no ahwe akra no waye na sade kama amade asomdwe aba na honso nia asie no na de nwanwane se akra ne papa na akra mpo no DNA no aso mo ankasa suro
omo na omo do omo case ba ye no wo suro DNA no nka ne papa mu a wo do case aba ye de akire ye tu ho ka nka waje atum a no ane se agya pani na be pa che o maje atum wa meka wi o ya ne esa frɛ a me de ye asɛm no kora ma wie meje eti asɛm o eti pani no ane ne ba no omo suro sa kora we ne ba ya ye ne no fo asa adwe akora we ne ba ya ye bisa ne se wafa papa n'achi 2160 case na akora no 21 na pani no 60 years yes wafa n'achi wo se ai beginning wo se da bi bono wo se wafa n'achi yes nke ebe boa na aye die ne ne hu akora ne papa nkasa na so akora na pampa na wo se da bi maji ma de pam no twam no ai eno ano no ai na man from pama ya kan fisam de fisam se wo ha na atena ho ma emmene wo de an ye wa wo sempa aha na no mu ayi nyina no wo be fa no mido bibia so jibre ma yekohwe video no eba yebusia update every year story na ye de bell efa ye papa obepie mu e wo fidiem hase no na mede ebe sumu no sanso na ye nua ba eja oni 60 years papa efa ye fu papa no nso ehun se akola no owon plan so won chen no so eno so update no so na mede ebe sumu na make house ha egusa ye emergency Ghana TV so share so be subscribe na wa like na do comment aba comment section as catch mami esi anything any medin ebusia ye be sanso edin hyemu e wa hebio